ono no behu se na open to paw efe o ma won nipa mkura po no akoko o ma won ko ba bi asebio asembesi no akoko wa hu se open kasa o ma won ko ba bi a obekọ na obehwe dada uso kasa ba kuma won dwa so da wa hu se bi a open ya obehwe no na wa atwe wa fi uri nhu ne ebeye efe kura mia no mum ba wo so a isa wo mum na wo regwan enti okonfa no chi ni master ni master owo eye suman no a ono ankasa ehye no sa atare no eno a enti so ka kire wo se ma yentwitwa onipa yi mu nketenkete ni yenkoto no emu na ebe ma yedi nkunimu a nye hia ne se obeye nye sesesi no so besi Inza bakwa sam kire sa se wo twitwa ohiri bi mu nketenkete na osoma adene se wo mefa nam no na won fa nko atamfo no kam nkoto pete ho no nkoto pete jama mi se no ape eno timi kasa kire mu ama wo be sha data bi fia no achi bi nsi sa enti wori twitwa ade no ha no eye den na ade ni no te se obi le fra won se wo mefa nam no na won fa nko da bi poti bi a wotimi ye ne sa ni nyina eye honhom kono a waduru no na brofo kasem no otumi metaphor so ne ho into different shapes and signs. Okay. Wa ma ne kwan na wantimi anya saade no a obedum na won so a ukọ won chen moa no won so ne bedum ade no you he obi atusu man bi ama tuma na otuma o otumi ye niama e chen nia o kire wo enso ni o kire wo de pena wa kasa na wo de ade ma wo no o mpe se wo ne sa asuma no be communicate na wa kire wo ni ono tumi ye above ni awon a kire wo no eti ni awo kire wo no pe no na wudi so no pe na wudi so eti so bi su kotu sa asuma ni bia ono sa na wo be kire no nti ye ni pe du ni ye wo sa asuma ni bia si e ko hia ba bia ni a oyiye no eno anu yi beye ni a oyiye no eno anu yi beye ni oyiye no eno anu yi beye wuri nhu nsonsone ne nsakrai e biara ewo mesa kesi su se minimum pehinifo a na sabio insuman akro ekita won ankontete wo wo ba bia wonye basabasa wonye tokwa apefo sabio won anno enye fom because won anno nye fom odu ha wadidi debi se enye aduan a wano a ewo ni fia onidi abontin onidi ba bia so wan kontete we ewo ba bia ote wa haban na ode kire wo na se ye besi na nsi a na kire se sa ene se ba ma bi ho sam ene na wabisa bi mama ka we say dodo bi ebetrase adwini won tirim efu se da bi won apia wo ho ba bi ebi nso beka se da bi otu futuro egu nkrofo ani senya wo beti no bia no me de ma asem a me gina so ne se ansa na wo bekwa komtetewe no wo ma me so ma wo se sabio ko esio ya ebra obebo na ni tete no na wakwa ye ya wo ko esio ya no obi anim wo kwa komtetewe ne bai na fedu je lorry fare na wo kokra wo se ade sign we anya ka nti die ade chi ansa na wo ba enti dey ni see e wo kan no
ene enne no ntam a wo nso wo hwehwɛ ye see no eno ne me problem if you say to da bia me sia nkrofo ma wo bisa me say adan na kan akom no na oja wom na enne de aya asa nko a ya so ana ubi kiss eno ne mam me ho hyehye me wo sa asebi na ti da bi ntse me hwehwe nti anuanom ne adɔfonom adehye ne abrempɔ me nanom akomfo ene mejanom akomfo adrinsifo ene abosomfo mama yan hwehwe sa asebi okay mama yan nyina hwehwe ne nkase me yeminim na mom asama me haw me nti mama yan nyina anhwehwe se yebribi na yanya no yiya mama yan hwɛ ne ensisi se yebribi so ne yagya wo akiri a mama yan hwɛ na yenkofa me nkase yo konfo na ya atetekwa da bi if say nya atetekwa birim ne we nemum yo konfo na abusua na de wo kɔ akom no won hu se ogya no a esoe no a wode wo kɔ se kɔna kɔ fitam na ennewo no afi de ane dawo ane dawo bebre wo hɔ a won abusuafo de won kɔ akom tetewe a won anu wo ho ifise sanya wo hu ade no ne sanya ahoden no ete no no se yo ene mama yan fa nanko no ya ade no kokko asi awa no waje bibi kakra na efo nipa no kɔ akom tetewe ba no afi onye hwe sa no prase me yiri ya me kwa ware ni me ware ana se ma me ware ebeboa me ana se no ware so oba nde se no ho ofe nti ye fa wa hwehwem oni hwe o hu hwe oni hu hwe ahu oni hu hwe ni anasuo no afa no a sabi oso sakura merima be so kura ntimi enso ni mumfa ne ntontene ko aso efi okwa akom tetewe ba yes me ansakura so ni mu ana o de natras enti sasu ma no efa na modin no a efa obi bekase esese wo bresu ma na sekakra se ne ebe ya obetumi relate to nipa ebeba no nchen no wadumade no wase no ase sumani ni se nipa ehwa ne nchen a obewu hawa obetumi no a connect onu ankasa nim enu nti na sabio ene ya ye wo hoi obi erije obi ire beso okosumani ho se boa me na mintumi ya no aboa no onu ni hu se adena onipa no eye no obi timi ko se me na me bu adwuma no na obaji afi mi nsam so me kan bra wo bu adwuma no na oni ho enso obeboa no adan yefi se okeso ore ye nhwehwemu kura hu se onipa no boa ensi so kan so de obu ya pepepe wo kwaku manu bra asam na wo de ba ha no enya papa wo mom na wo di fo na kwaku manu di na nyu breo na ka wa twe no nto konfa no che yesu man no a na ekura na ahye ne se atare nti no a na dictate kire na no a na kire na ya onye sese okoba bia no a na kire no sese onko kasa nkire nsu bia no a na kire no sese onkasa nkire dia bia no a na kire no sese onka nkire ohini bi se yese beba no a na ekire no
enti na ade na no yete ye fiase ema ni pesu nsam na ya na aba minim baby na ya sorry se wo kwa sorry ni bi na wo tukwan kwa America na wo kosasa obrasu wo de a kire wo asori ni ma eda a wo bedu asori da mu ope abofra kura wo asori da ni etumi sorry o se bra enti wa bra wo kobo wo America ni ye you enti nipa no a na ekosa asori ni bi wonam a se wonam kro na asori ni wo mu no se wonam wo ba bi o ututu wonan a wo hwe wo hoso ye wo hwe wo kasa ye wo hwe wo bibia ye wo kota ade na nsesa boroso a wo gina ho a na wo de ama wo nkọ na chiri wasesa wadwene na wo de abada bi ena mpahimfo a eba asoro ne mu no fi baabi e ka kire opahin na odi ade na ni mu ne se ye ne saa nkrofo begwan ye nya nipadom enti kasa kire tumiko no owo ade ni mu ne se omra fom papa oba fom tucha sa de ne tutwai kra enti so bi ye nyamehunu bi a oye no afa no ho ejikeke ye pesete akomo ma na ho so enya okasam keke se me komtete akom enya okasam keke ma ti se enuanum no bi ekese anka bosom no kra no wo betew na ano na watumi aye bisa wodu ko gina dua ho anchi dua hwan dua ho inti wotew wa no no wo first nsem a ebe fi wa no aba no esese ebe di 40 days in dua na wo ene om da efufudi men kasa asemi enfa nwu obia ni mase mini obia ni asem na momi ma asem ne se ya so ne ma bia hwe ena yahu se na nanum no de no ahode mapa enwom ya ba se yenso yereba beboa ya futu na meritu se so bi e wontete obia bia menkase wonwuno dabi na mum onhye mukana na onhwe se onipa no a wode ne bre no ne huntochi na bia mede me baba komtitui ana me kire wo se ne ye kura ma me gedi se ampa eyesuman na akita me ba no ma me bia ne nsa gu ni ti adan ka abo ne ba nyame hu an se me ba ne di mirika eno fa abofra na aka na abo no eno de bo ne bo se be se 5 minutes o ja ni si ho a abofra na di mirika e ko no akola me kwa ko bo se na me de me ba na kwa ko titoi ana papa ya ko bo se ma me ya ko bo se eno de ne ba na ba ko titoi efe o fin titoi no ba ya na ka bo bia we hia yan wo hwe wo do se ka na bo wo se ka na bo bi podi aka abaka so bia na ni susu ke so bo litrim ja ba trans no waka wasema no aka tell se o ma me na ya we enso ntida obi a okobisa obi se me yire nyam me pa chaw mi se mba be bisa so be wo bia na so be wo be ma o se wa wo bia be wo be ma onipa ne reba be bisa o se ne yire no obe wo bia ana wo be ma obe wo be ma onipa no yesu ni no ohodi mi ken so wa ti ni din ti no ko yo o he ni di o se o yire no
wan wo bi obewo berma nti ene ne we mama yamma insuman no ekwan na won yusu yen ni titiru won a ahohoma horo aduru won no ye won nipa bi a wo frɛ won okobai onipa na ba wiase pen a na oyesunsum bi ewo kuro fufuru bi so na obepue wo kuro bi mu bio sa suman no anase sa hohom no anase sa onipa no wo de ne kontetew ya wa haw okay efise sa anadukro sore na so oteam a ne master timi bowura no ha agyan kwase asem na da na me ye ninkumbi eti ubehu se anadu no suman no anaso sum ne reba esese ohye ne ho a se ne be ya onteam ma ni master nya asemu ama nipa bibi ya ye brawo ya yera eno na eresei adwuma no a wo hye aya yaka o yan akonfo ene ya bosofo yaka yese anoche no mo na ye ma akom ebetimi enti foundation no ye papa a uka ho asem a eyifu na mu do enti adan nya yakofa esre pampro ma hwan ne yedere to a concrete bi so aho enti ne tiama anoche suma no ayedu no eno a ene titew eno a na kire ne ya onye me ka asem bi se ono no ye asene ebusia no founder anoche wo hoda kro eno frɛ ne mpahin ye ho eno se mahu ebura no a ewo asase na nefo ho no me mo nsu didi ewo ho menya ho nti o kyera no pa ebo be se no nso a monko hia won na monfa wo mrefi ampa hinfo no ekọ nsu na no wo ko hu se yawa kesi esiko a baby abofra obia ene oberema etim ene wo ya amamre na se wo begun nsa ene wo fa won do be fi ene wo be ya anochima obia ne oberema na ware won ene wo fi asese won ene ye benya asene ebusia idina mikese ono no ye the grandfather of asene ebusia enye ahohom no na won aye mrewo nemo human institutions bi a yede manage ahohom no human ideas bi a yede manage ahohom no ene obi ba wa abusumfi na obehu se eye ntadan ene eyi bamboo ena eguso a kyerese wo sukura sini kurade ewo sebio akonfu no mu kura no ebi maada enso papa ma tu kwan akoba bi a ntadan no ye 300 years emua na won nanemu a ene ebi ye 100 years ebi ye 90 years emua na wote ye adwuma eso ti so dan odu uram hwinim ekonwanim hwinim ubehwemu a wo ho hwe no wa ma wato dan nim no wa pia bonten wo ye se okotena se a mpacho udin pakosi obeti pakwasi ube wura dem ho no watete ho iframla o se wa asem nti ne ba asem na obeka wo dem ha nti ne ba transenia ma wo ai chira o da be enso ye ntada bibi wo wiase
Wo fa akokwa wo to no bodan se no awuram. Eso yenta dan. Bibi ho. E be say hu bibi. Bibi hu so. Papi, me de mama se adwuma yi se. Me bepe customers, me bepe me bepe clients. Me buy say me be explore the knowledge behind the ancient days, you know, and the nyama wo ye no. Say e da so exist and as any ho. Say da so ho dia. This nipa bi fiase say wo de wo ho ba for no wo hwe. To prove say e wo ho. Because anya sa ade no be yet say eye goru keke. Eye goru keke. Yeah. Insuma bi wo ho a yanti wondin da wo nyina fiase ba. How much has it, ma? You. A big cost suspension, they say 300 years. Won't have Yasaba. Me tell you, Sabio, so what this Anya Mea Chicacra, a deputy says, as Recus, said now with him say, as still baby. As well as a wabba. But yet 12 years ago, be 12. A brand to be a wabuchi. I'm say Holland, say Belgium. And no friend me say, so my be you who the actual. One man physical items are on one cassette say a DJ or Cassie at the hand of the now. Now or share to be cool. It's dark road. And the year they say order, I say on that. You who say or Korea or thrown in someone, a better to say wall to wall. Cassity. Uhwe na anu na ubeka se ye dade anu and na obesi from say bim na baby a odane ho nyina e wo so no say men na wo frɛ me sasra pesa be no na to Omra Ghana ni ehwehwe ho akwan na ye mo ani na onhu ni esese oye bi se suma na nkasa be yi hu adi akiro do aboti akiro ye hia ni se ubehu how to connect with suma se people so asay no na mabruchiro se dey edi bi ti se tutu eye bosom di tutu dem dim se eye obi surname aso tutu ni abosom di Egypt na suman o hwa e friend tutu. Wow. Woko ekurapim tutu ha. Suman o ho no e na wodi ni to saa edin. Eye saa suman no anasa saa aboson na e wo ekurapim tutu no. E na ye ma yenya. Na na misre o man of my facha. O say tutu e wa santimem. The relationship between Asanteman ahinie ene okofo anochi ene ekurapem energy anase powers no so nenam se maame no nyaba ena obeso ewo tutu eso se omani nyaba obebwa no eno se ma nyaba wodi midin ebeto oba no so enti no eyinim nyina afiase ere baby o ahwodin a wokura na awodere ba no anu ye din enti se yakoye man made institutions say ampa suma ne ba onipa ne so a otiam krai bo wan watu dabi mama yemre na se enye sa obebubu nkrofo dan ni akohye duru ni de ntome afrem ni de ama no adware na suma ne chi aponche behwe ni etwa aponche na ye de ama na di anase na abrenase no nipa no nam ho na efe asaw ne ade nko a dabi esa titeni ama no a obroni behu ya ema osuro yen enti oye na adwene se obefa nyansa kwan so
na wasɛe ade no ayɛwɔ no na watumi abɛhyɛ yɛn so no onsuro bio ɛna mpa so bebre wɔ nsuro bio anka kan no wo ne hina a wobɛkɔ baabi te sɛ asuo bere mu sɛ bio wokɔ akɔyɛ galamsey no wasɛe no na wahwɛ mo saa dabi anya dan anka nneɛma bɛsisi ama mo ankasa mo bɛgya mo machines ni ade no ɛwɔ hɔ nso nei me call baabi te sɛ Cape Coast me kɔte anansesɛm bi a ɛyɛ asɛmpa sɛ bra Portuguese no bae na wɔyɛ sɛ wɔpɛ sɛ wɔtena hɔ no na wɔsi castle sumanya na ɔwɔ saa asase na wɔwɔ si wɔbɛsi castle no so wɔpata asuman no yi ni fi hɔ ɛkɔtena baabi foforɔ ɛna wɔsi castle deɛ bɛyɛ dɛn na sɛ bi wɔn kyekyere nkurɔfo ɛmfa wɔn ngu castle hɔ te sɛ mboa na wɔn mistiti wɔn a obiara nka hwee after 350 years no afei ansa na wɔsi daabi wɔn akɔfa suman no sɛ afei deɛ ɔmɛtena na asase so nti wokɔ castle hɔ wobɛkɔ no ɔmayɛ nei wɔ how enti saa suman yi sɛ bi otafra kyew no na mesrɛw ɛnyɛ sɛ mebu w'ani tia si yɛkɛse yɛhwehwɛ nneɛma mu paa hena ne sɛ sɛ osuro no hena ne sɛ sɛ obu saa suman if sɛ watumi agye bribe atu afi baabi a wote ama yɛkunkum yɛn maamenom ne yɛn wɔfanom ne yɛn mmaanom ne agya yɛn wayayade for 350 years na afei wɔde wabɛtena hɔ a osi akɔsidaa memfa odwan mmerɛ wo nawe hwena na bɛba nti ɛnyɛ mma yɛn mmanom ne yɛn nenanom no ani nye saa amammerɛ nneɛma no ho bio efi sɛ ɔhene ɔte akonnwa tuntum so kura si akonnwa tuntum ne nyɛ hwee nti ɔno ne ba deɛ ɔde bɛyɛ dɛn na ne nana nso de bɛyɛ dɛn ɔmo fa nyɛ hwee ɛho nti nananom mesrɛ mo wɔsɛ kasa bebree mu wɔ mfiri so ebia na mekasa no maka ama etia mesrɛ sɛ momfa nkyɛ me ɛyɛ bibi ho yaw ɛna ma mekasa saa efi sɛ megya tum sɛ me yobibini mepɛ sɛ mewu obibini mepɛ sɛ biribi a ɛfa me ho biara no ɛbɛyɛ abibiri nneɛma saa ara nso ɛna mepɛ sɛ nea yɛn ma abibiri ɛbɛbɔ ade no anka yɛnkura mu saa na ammoa yɛn ɛna obi di bɔne koraa na sɛbio woka kyerɛ fa Bible kantam sɛ ɛnyɛ obɛsom sɛ sia na ɔde akyerɛ so na ɔde asan ahwe fam sɛ meme nyɛɛyɛ ɛnso wobɛhwehwɛ mu a no na waayɛ ade no koraa yɛ nea nsesa anka ɔyɛ ka ɛnso fa bɔdi ama wo nipa no ɔbɛka sɛ daabi ne dɛ meyɛ Kristo no ntumi mentumi nso ɛno kyerɛ sɛ biribi ɛwom na ansa na saa biribi na ɛwom no bɛtumi ayɛ nea ɛsɛ sɛ ɛyɛ na atumi asesa ɔman mma yɛn asetena ne nya abrabɔ ne sɛnea yɛdwene ɛne sɛnea yɛbɔ yɛ brafa gye sɛ yɛn a yɛyɛ ho adwuma yɛyɛ ne yɛ ɛnyɛ saa obi bisa amasɛm bi sɛ wɔsɛ sɛ wɔkɔ akɔntete na wɔkɔkyerɛ wɔn tricks efi sɛ suma ne ba so a wakyɛ koraa yɛ 5 minutes enti sɛ ne ɛbɛyɛ a wobɛtumi asustain wo ho a bɛyɛ sɛ 2 hours no ɛsɛ wɔkyerɛ wo saa tricks mede mususu sɛ ɛnyɛ no kware na suma ɛba so a it take how long ɛgya menyaa ya nanka
matimi a kyerɛ wo kwan bi a wo befa so a na ebi aba so na nka wankasa wa share experience says oba also 4 hours you are fine over 5 hours you are fine over 3 minutes you are fine me de me pesa meka if you say esusu me bia nso ene se de oye na nyama ye okay efa okay okay esusu me bia na se de oye na nyama ba na me de nyama nim ni so me bi oba osu bia no ewo agenda binti na waba onya wi agenda no person okoda bibinti na wo friend you so waba de also be deliver sade ko na osanko meti akwamase ana meti baby wore bonyom ana suma ya wo me so no aba oba ya pe ana wabue mani ama mehu se abranti na ote ho no se bi obi ba be ko nitu ana so bi the poison be go aduan mu amana no ana atumi ana makọ nkyɛn ana me se wo ma me nsa ana wo ma me snap kakra ne ya me nya motodi gu mu ma ne de obi anim na me ama no ana wa no me how ni ye wa hibio into 3 hours na me da so te ho da be no wa ye wi you me ye wi ya me hu sa ya successful no se celebration kakra bi na me ya ma ye wi makotras is so ma me ampaso bra no ko no na adwuma mu no wo se party na ko bi afeje wi akiri no me hu ya ne se aduan no a wodi si na nim no se oni no ni nyina ya black ediwani kama ya wo hwe aduan kakra ma no 5 minutes Uje so ni pa no beji suma na dia na so ni obeji na di me dia no na me srew ena suma ya fa mofra 4 years 5 years 6 years 7 years 8 years 9 years 10 years onyanko akomtitewe no nyama awaye akanya ya gane na se wonko pebosi amfa ne nko wodne kwa akomtitewe no ba ya ontunye dana oye ni bio dari onko akomtitewe no wo ha na obi efi baabi no aba o se mi obi na kan ni ho asam kire me efi okwa akomtitewe ne ba ya just o ye signboard be say aha ene me junction ho ansa no obi be ba ne ho how ayensu ma na hode na asa obiri konfo ahode no a ode bae no ode na ade koi a wanya ohwe chirichi no ma hode a wode bae ade beboae no wode won ade koi a won anya ohwe ana ana se so wode won ade koi a zuma ahoro no so abebire bedu won woni hwe a wobeye mama ya hwehwe sa asemi ni yiye enu nti mensu metufu se wode wo ba bekwa akomtetewe ya ye sure se baby ku a wode ne rekọ no onko ebese nemum okwaba abedewa chensenia na otefesu yeni anum bia bebire ni ade we so oye maame wata se misro ebra wo hihye nkawa ahoro no nyame de me pese mi hu ani se wa ahode no rekosoro se kan na wonyim wo ho enenne wa hu ho nti se wa ahode no ekosoro
Memo se koye photo twa ene ade enko ade a. Nyame ha mini oba ere meye nya wo ye. Onana ebe po nya wo ye. Won ga ben wo oh na ka se ho ka ye hushi. Na ho. Na hushi. Anso ade ne bibi mo. Minima brofo a wo won suman. Wo sorry a won won suman di nkomo. Suman no so obeje no wo Africa ya. Oh, na obibi ni de otia se wo say. Na obibi ni se dabi. Apanso enye ne fault. Okonfo no ka se eye ne maame na ato na wodi mu no. Ya ko hwehwe mu a ko wi akiri no. Enye no kware. Nti oye den no wade ade na di. Won't mention indi da. Ndi. Ari ni. Ena okru no yaw, ena oyire no yaw, ena maame no yaw sade na nkoye no kware a. Ebedu mu gya no emma obi so enye ade no enye. Tibi de mesro. Say Africa be sanga gina ne nansu bio. Sure. Enye asoresem nemu nananu mutumi no awode kyere oman no enyina afiasere elma wo husu bio. Efa mofra so, efa bia so, efa berma so, efa behimfo so. Yen hwehwe okwan a yebefa so a yebetumi ayen saa niama no nyina ma nitumi no ayese ne etia. Ibisa minimisa sika kokko we se wo konan edi fagyamu a na ne sren no akwanim. Diamond se wo kati wie no wo policy a na se ne epa giragiragiro no na akwanim echen na kan no etero. Na mom wo ko policy Diamond ni wie na fie aye pusi na ani adum. Se anye ye no. Na feje o se mi won kwatia na wakoto chobi na ode ayi bi ahyem na obi tenchen ba bi na mi afe na chesa ade no ya ni yere ser no kre ati okay papa he na me wo sa 7 sa 6 sa 7 ana mi nya adamfo bi o friend Cosmos insu man kura and also yet it will man ye basa and I'm a call Cosmos in Chelsea oh mammy Cosmos catching me say me coffee me ma membra if say Cosmos in me say me ma me ba oh breda say sa time no ne say nya mete no oh mammy ade a me hui e wo Cosmos ho a sa semi eburu mfirisia aduanan a ma hwehwe sa numu no kware ade besi enne ya me wo yi uko Cosmos ho o se me fran panhifo ama won aba sani ame no ka say sa pepepe na wo beka won asem na won a kire o say ye beje o 1 cd 50 pesos 1 cd 50 pesos no papa se wo de ba enya Cosmos no beje Dabi say ye paper wash show e wo prete so na ye nso na wakohu enso no na wakohu nso no egu from mem wa bonte na no kasa we bisade no abro sika paper no you hey na se Cosmos nim na say ye 10 cedis no offer 1 cd e wo mu say o the better pure water adichia wo better chance say Egyptian mami anu na ma me kondo ade ne say bibia ebetumi ama borderlines na wa brabo etumi aye pepepe na wa kire o say da bi we ye ye ne say me nya ne say di akaye papa
Eso ene. Me vremo a akufu papa ni. You. Obo African kadamrabo ohia kuma. Papa se fi ha no beba obetene nka. Okay. What the young train kakra. What's it? A dark one bedroom. Number one. If it's a matter, send for a cassette. So soon be any who are waiting to be when near one fair through and so. So be honey that. You said you were any. Just a way. They prove wrong. Yes, so you have a chim. Apa, if it's a baba, no, and my miss Suman, a fool, no, or quiet, no wire confu. Can I the son and this to grandson who Suman, my father? Hey, yes, sir. Now you're limited in Sumana, what do you know? Na ye wo wase ye yankasa ye de ye adu nsem abere wo wase se je se wo so dan ko ansa na obehu suma na o third eye bi ansa je se wunya third eye ansa enti je se emie daade a na je se unhu no da because efi isuma sam no ani ewu no oh to prove say Sanki ye betumi dia anka yan hwehwe kwan fofora ye befa so ama ade no aye beduru yan no eso ahoden no entew na mom ebekonani me gina kwanchan nyame hu yan se abranti bi oba ayete se wabu it's a baby or Tifia, ne friend, Nymphia. Pet, and I walk catching them, Miss Abrat no urban, or Barbers Risica. Now, me, my dear, say, Oba, the man of 5 6. To do many pet, my man and Casacra and me 5 6. You say, or committed, my man be no quantity. Me 5 6 with pet, and also say, and soon. Baby, I will feel bad. Oh, it is G26. And I'm the man, and was a cell Kai said, you cell Kai said, now would be our no yet pay me chair as well. So come on, maybe you'll be a more, and I'm say you. And you say, Oni pana woni nenam no san kwatrefi o le beto nya wo betumi aye on your own are more stronger than say oni pana na ina close to chapter ya ni aka ne de da ye beka ma ba kwasam beba na chire no obi ehu ba bia me fi eni ba bia ma bedu eni ba bia me fight say beko mi minister enkrofo bisa ma me ka kire won say me yoduma nkoma konfo obi anso bisa be chire buda da ko ba chire unas ye nti abofra me ho Nada, and yet there be a here meditation, incantation, and why, a jabba, and so go, why, near the answer. But in your home, okay. What baby J? Semino Crekia.
baby a obebu metie bia no ni se wa bu metie wow Anyo obroni na di telephone ba gas mobile phone uko Egypt the pyramid of Khufu ubehu say ya draw aka ho asem radio making sad no so no ye be 700 years ago de ya dan minim papa bi wewo ansa no be wu no me ya ma adwene a se me pese mi hu papa no me anya kom na e do be se me hu no kware no na metumi aka ho asem ama nipa nyina agya atum se akom nya nkwase asem akom nya jimisem akom nya huhude na bom eye ade a ekita obresu bi nyodi ni huwura mu no esese odanso ewo nipa nyina ho na papa no uko ni nchen a owo dua bi se eye de ndua se ye dua ba minim eso chen yi kakra ofa no di tia na so a hello maame na wa ba wo friend akosi amansa babu chode na ye no so onu bia kasa sika bi ho na won abori bia secret ya oni nti ye betumi aboa no so ye betumi aboa se ubisa no ka no kware nko ade a true sadia na ikura no a wode se dia abodo no ne ahohom na communicate enti anyo no na o kira o se okay say ye my o se dia na ye be ne se bi instructions no fi sa call no a wa ye no em nti so ka kira o se nantu fi junction fi ha ekosi junction ho na san bra ne ye o no jaya o ye ya ne jaya hina no se ni ho ewo ho na mum okwan bi so ayafa no ayedere ye ade no akoye te say Bible schools uko Bible school ni wia efe wo tongues wo kano enkita energy bio because wa kosia ba ku bia ye dechen wo de no bishop bi obe preach kire mo ni tongues no say no okano no ama high tone no dia ba low no eno na usian enti wode no asosum ni beduru mu no a eno wo ka nkrofo susu se wo ye mosini ana se wo ye dagati ni eno we dai eno sum na wode wo sa pepe na ye ama ye institutions ya ye ene obiya o se oni maduru biya no sebio tafra chi o wenhu sebio sapra manu misra mo mo fa chan be biasa kote kase kote tintin se wo betra so ache uni bia na kire se waduru nya nam why isi akwa se awon na kakko eka masade because of mo se eno na nkofupe won afu se sabio ye nuanom na ekọ abuchiri no we ya bibifu nti metabolism se won ni pedua ni mu ne wo no ni ade wo nti o kese so wo bia e na obi ba beto bottle ba ko for $30 $50 no we ska why me I stand for nananom said and yes sir they were powerful. They are powerful and they are still powerful. Nemu ye no a ya ye mediums between one and the other sabano.
I think we have a problem. I think there's something wrong. One yen to me aveli ho. Oh. Mas obi suman kan kira no say said, sorry, nantena konkoko. Ansa na wobedi nkoko na asem bi asi. Nya wo be ka no na be final na ma bibia to atwa. Obepe lol fe o. You know, if you can cook, I just obey your quan on upper left. And I saw back pedal fair. I don't know so assume I catch on or say time that's only you say, Fiha, Eco Cinco corner, maybe out the 5 hours in the Benant. Who may do a pepper not as somebody see in our back up pepper not a diato. Also, where the car Cotra Hotel. Train. Oh, tell Biana, I say, ye na ye dictate. Emma in Suman. Emma a home. Ye ma won quine, Emma won fire ye. Ye woman ye do one ye. Either be a sorry, either be a was feel. Ye nephew adopted the same strategy, which is wrong. Enye sa limiti won ahoden no sane ya okonfo anachiko pue ewo asantememu no so won narrate story no kire wa ebe ya ofe ebe ya ode okọ ya okodu ho akonfo anachi tumi dan ne ho obia etumi call the Trafo camp. Emma ohini ehu oba fefefe. Fa oba fefefe no de ne call ni dem. Ena ni suman a eno na Emma otumi edifiti asantuma no. Okofai edi na chiwa de ka. Ena hina na edana ne ho ba. Nisu man ba obefura mantuma obebo maduku no anante e de handbag asen ate dey enye for public show keke tay nisu man ba no yo ba nti e ba dia na ese so o skirt and blouse ebe ye dey sa entimi anya hwe ebetimi di difference aba adena die concert party keke nke na sumaya ba na abesi obi so obi hon ma na wasameko no de gunenu so obi ha na oyese no papa se aya meko e di afra bese na obi sumaya ba ni obi na ni ase na won ahwie meko no agu ho na mpa adechen no wan complain se na ni ye de yawo aba obi hu nipa no onam hosise no onam ho no a esese sa to me no etumi ye more than that so to me yes ade no na ni obetumi aya ne se o hwe meko gunenu keke anase obi ti ye ne ya na waso na biu because atumi no a otumi di meko no gu nani ase no esese otumi ye more than nia obi asusu se eno no otumi ye no if you say sad no ye no eye extra to the extreme interfere again and na that's why I'm far grown no emu ano we mensu mengoro na migoro enso menum nsa yes
Me no sa. Amo pensa na. O pensa. Sa wo hwe ha ya. Wo sense sia. Suma bia no yo. Enso se matena se mo mra ni nticha menya bi da. Menya bi da. Enso obi se oye konfonti oye kwensani. Tabia obehu no na wachabi. Obi atia from aba onkoda. Obehu no 2 weeks nyina no na nani wo fon say hey suma we do ba onkoda. Ewo mu se suma no pensa. Oba na se kasaprako 5 bottles na adre ma na oba no ni nyina. Okoda atia fi konfo no so. Enti ye dan na afterwards no konfo no is still drunk. Why? Me wa danfo bi. O wa hama bi otumi tutu form no obja hama na so. Na o the image kitwa bi esiso. O de kofa bulldozer so mra no metwe hama. Se ye nipa na be force se wo betwe a. Wo betwe hama osisi mu ahomate. Edida bia o se ono akongro ni ade na ya o pet asiko. If you kwa aye asanko a. Demonstration of power in him. Asemo. Na intimkofo be more power say they are walking. What down like this powers no exist still. Exist papa. Some for no mo. Na me pa okra ba me play. Get. Fine. Hey! Asapa. Papa he aya me pese me ka me ho asem. Ne mo wasem a wo kan o chipu na ma me ka bi kakra. So wo bodua na wo ba fi ha na wo kire me se me so na me fa me ho pem 3 times a me de me ho ba pem 3 times a bia no ewu. Apa Metihana mami bi okwa apostolic e ba ese wakoka sembi ama ho abonidia kam se kasem ni mu kwa kire be o kan ya na se wanka no so kan onipa na obodua ne den also oba bi fi eno de snap ene de be kasaprako e be hwe ho no obobbo bitia hodo nse so na ko fi 21 days se wa wu a brani yingra o se me kwa mama nya hwe me se nya hwe we ko fi ko eno sorry no ko fi wan so dai krapo enhu se ni timi ba ko se wo so anasate 21 days kwada no ha no pia o to no fe ko nsi ho eni bira no so na ko bi aso sabio tafra chu na nanto anu ne bochiro wanu nyina wodua no bi me mpese meye practitioner se meti ho nkrofo mra me nchen na no me explore na metumi aye na nanom evangelist metumi ademonstrate a kire nkrofo se power no busu wo da so wo ho but medium ni model kunu ayafa no aye pese ye di eyata no ene ya franco eno na defeat ye okonfo tudo a okohye nkom se awia ebebodu mi pe nipa bia won ho kokko ebeba ha mo ma won kwan pe
obeba be hye yenso ebo to amfre no wo kire ni twa ne ti wo twa ne ti no abakosam kire se anka se moja na eba no powder fita ene bai won wa ekotwa ti no ebedu ahimfi no na buru ni kokko gira ho aw ya hesitate say we twantro ya kukum no ya ba enso prophecy na be yeduma so ni pay esese onyanka idumuda na yemba bia bisa se eye den ne ye holiday nya ka kire ne se na comfort to do na sam etina ne ye celebrate Tim. And so you better Shakespeare. Things fall apart. Oh. Dear bay. Why. And no better. You knew your history. Oh. It is anka history no why a better challenge ya. O pesa ukoye bia. Ubekay. Say yesuma na abewura wa ubehu ne sese opreye aho so man bia ebewura wo no e wo ho kwan so no communicate ansa no akotete say woni need that communication no sa communion no a ube kontete wo no be wie 3 4 5 years no na okọ if you say sabio afraid you do be a nisu ma no ni kwase afo time no obai say within 3 years no nsakrai ebesi e wo patam also 3 years no quantity policy obi mpaboa to ne masuku atare yes na 3 years no na twam okay enti bra fe ye beba watrase no ha na master flow pese me ko wala ko gitumi bi ma wo ka ho e beboa wo Dari mi se tu mi na ofa no o ye sabio tafracho no nano misramo so useless say o ti mi nya hwe ji se unya wala ka hwansa okwan ya ye fa so a practice ade no ama demonstration of their energy no are limited. Asama me kan binim se ebinom bebo machi pa but no pe no kware bia no ntrase na omisa na ho se ebra akom no fa me foforo no na den na metumi ye me ko akom titewe no so bae no impempre akosi den obi ko akom titewe no owura ne dan mu a oku ono akasa ni so se apia bonten na ekochi ebekwa akọkire ne niama bebiri ya kirekire ne haban akirekire no nsam bebiri ya ebia ebesi the following day osora no pa no kapene daso osora no pa no kapene daso osora no pa pe no kapene daso adan ebise wodi na kọ akofu no oka say asembi ba besi wa bitifi esi no na oho ade no so si wo honhu mansa na epu wo na mani nti ono akonya the first hand experience enti no sorry anopa no oka onipa no kwa akomtete ba no efe onko ba bia bio onko ba bia bio sad na jai minkasa akomtete winyo na no misramo minkasa enye eye papa eboa papa Nemum the end product of akomtete is my problem. Sametiti obi akom no nipa akono ebra o ma mentete we no na ebusuafo de ne ba no won asam ne se
Ena o suman ha wobɛbɔ ani tɛtɛ na waba sɛ ɔyera yo so otumi mu yi na ɔkɔba yo obi anim wokasa ɔno nko anko afuom anadwoto afokora ɔno nko atumi kɔ na waba na ɛno nti ne yɛde n'aba yo nana yɛnim sɛ wobɛtumi aboa afei mɛtetew na akɔm no bɛwie Asɛm na saa nneɛma no a ɛma wɔde kokooko si awa ɛde ne brɛ ne sɛ metetew no a wɔsusu sɛ ɛyɛ ne ɔkɔba deɛ a baba yɛ deɛ na ɔyɛ no nakɛsedeɛ fideɛ na adum na adum ɛno ne me problem ɛfi sɛ yɛn no mu bi no wɔn amfa yɛ amma sɛ yɛmmɛdidim kɔsi yɛmbae sɛ yɛmmɛma wɔn hu yɛmmɛka ho asɛm te sɛ ne asɔre wɔ evangelist yɛmmɛka nananom no tumi no ho asɛm ɛwɔ ɔkwan foforɔ ebi so ɛma nipa hu sɛ ampa sɛ ade no ɛwɔ hɔ enti baabi a yɛwura biara no ɛyɛ adesua ne yɛkɔsua ɛyɛ biribi ne yɛkɔhwɛ yɛpɛ practicals bi ahwɛ sɛ ɛsaa na te ɛna yɛahu sɛ ɛte saa bɛte wode toto nea yɛyɛ no ho a ne nyinaa yɛ kan no me akɔmfaa me foforɔ no me sunsum no sii me so foforɔ no me hɛ na ɛnyɛ asɛm ketewa o me na meyɛ odifo a hwɛ na ɛnyɛ meka na wanti yɛ bɛbɛm menka eyi ɛmfa ntoto sɛbio nananom akɔmfo ho kwa asɔre odan oni nyinaa saa institution na wɔde honhom ɛyɛ ni nyinaa no ɛwɔ the same problem ate your man bi akonyan owufo ɛwɔ crusade ase asɔre mpanyinfoɔ ne asɔre ahyɛ no sɛ ɛne na biribi wom wo a woba nansa yi ɛyɛ dan ɛna wo wɔ crusade ase ne asi obi awu more than 5 hours a wokɔ ɛne wabɔ onipa ko ne din na wasɔre na ɔnenam hɔ na onipa ne da so te ase biribi wom o biribi wom adenti na sese biribi wom ale saa tumi ne ni hɔ ana ɛna me bisa yi ɛnso mu sɛ wɔ hɔ ɛno koraa de ne deɛ ɛyɛ me yaw koraa kyɛn ne nyinaa sɛ yɛsɛ onyame bi a biribiaa ne hyɛ ne nsa no ne institution ne meaning obetumi ayɛ biribiaa to the extreme nea yɛsusu sɛ ɛwɔ hɔ koraa na obetumi ayɛ nti ɛyɛ dɛn ɛna ade bi a wohu bi da obi ayɛ bi na wo sɛ wafrɛm ɛna afei ama pepere yɛatu agum ɛna afei ɔmo frɛm ne yɛ nyinaa yɛwɔ mu nti mɛgya yɛmfi ase anka saa nsɛm yi ɔkwanko a ɛsɛ sɛ yɛka no ne yɛyɛ no kata so waso a mede me challenge obiaa a wɔ saa institution ni biaa sɛ obiaa a wɔde ne bɛbrɛ no biaa no on come out so powerful than even before ɛbɛma m'ani agye sɛ asomasi na otia pintoa so a na atwa no enso ɔkɔ akɔmteteɛ bae no efe pintoa no ɔde ne nan tumi bobɔ ne nyinaa sɛ na ɔnam so na odi agorɔ hwee nya no na bɔ bensɛm amoni ba akɔtetew no na mbra ɔnkɔ akɔmtetew no otumi de pintoa bɔ ne tirim na ɔde atwa ne ho entwa efe de ɔkɔ akɔmteteɛ bae no otumi yɛ biom ninku a ɔde sra pintoa kora bɔ a etumi twa no na ayɛ kuru menka saa semi emfa mu obia kyea ana memfa mu obia bem ana sɛ memfa nsopa obia daachi a obeti baabi a mefi ba no ana obeti saa semi ase okay
if you say ho asɔre fo ni se nti a woje won Nyankopɔn no won Yesu ni ti eye nsenkyere ne nyanwawade ahoro a yeah and o ka kire won edi na achi nso se woje ni dia won so wo betumi aye nea ono ye the times 10 ehon so na question mark wo ho a yen aye kudi bi bisai so nipa na wusi ye medina chi ni se ye bedina chi through you a wo betumi aye nea ono ye no times 10 nti ada na afedi na de ni ko mi and also yeah bisa but the baseline is say in century ne nyanwawade no na ema yetumi committee ye ho say ene ye bekwa akodi achi nti se mikodi ade na achi na manhu century ne no ene nyanwawade no a eye problem How say me tie wo ba ene maka kiro say me your confirm no chinsi anem hey your confirm no chinsi apa unso ni mo confirm no story na papa watu kusiyama me na masenya tukusiyana na wase hwani nadi ubo kusiyana anwa na bembe bua baba bembe bua point na me nam so ba and yes me can support bia o I am just throwing a challenge ewo yen ayeye nananum adwuma no say there is more to it as I say mo mama in kabro from Israel nyema bebre wo ho asese yetumi sua suma no awafa ye research wo suma no na hwese apart from say otumi ma obi ewo no bibi foforo ho a obetumi aye chain sa aye super a chain no na fiase ye na misa enso meti suma bia na wo frɛ na tigarinka na tigarinya kese wo ye befo papa na udi echi o twa ne ho saa na o ma na continue so kosoro no the see from say king instant ubewu yes kaka utiri wansa na wedi eduro ai kaka utiri wansa na wedi eduro enye sa gadi beku na to sa anyomi ma o na we se wonka ni awaye papa ubewu enti edu baby no inkro bi so ahemfo epa won a na ewo gari no se won tu fi kro ni because o kunwom kona koso obi yire nsa with intention say your boy you nice na no aka obechero wedi na dro wuni na dro so far as akro no nko a na opesa wo yesad gari bechero enti adenti na mpepere mi wo gari wo bro no so ha no obi timi bu ko obi dem no okowia no na osan repu ne ba ene ade na hwinsi edinsa eno ne question mark na me ma draw no me challenge me me nka se me nyaduru ni o me jaduru di papa enye sa anka me mpa me ho achi da ni jedi papa na mo masam ne se ni ayare ye ne no ye ne nanu mu bi beba be ka se hwe I am proud of
Near my grandfather, yea. Near my grandmother, yea. And now, so like I say, oh, I saw the noon in my supper. Then the noon in my supper. Yes. Tell me. Yes, sir. A besanya collapse. Sana nanomo adwumayi. A besanya collapse ni bio because e be doing no eguyo. Now we hwe comfort kra bra obebre. Ana ahoden no ni nsuma no ni abia ya. Ana de kodia ebe oppresse wo pushi eno aside. Na pepe akomfo samne. Samno peja bio. Na hosubiem. Enti obi biara a wo ye comfort ene day no a privilege to belong to the second rebirth of Nananomo. Into part say we play. Adan na won play. Adan na won to nase. Na eya by word say, hey, comfort we share 2 years ago. Share bro no say na nya asem kito. Ndi after 2 years then you. What happened? Comfort we then na wa be pa. Ebiabu se no nam ewiemu saa misano de na yese conform wo yen area no wa bing yese se obo dwa like ebififie chi tun se atete akonfo no omo ehye na ono so no ehye ono no ye omo panyi no ehye pa ebe mi se yese ono mo nsa boy no bi be fa mesuman na oyehye pa no ekoye misunu misase se me ye this research mi say suman ye wonhu obi e de metam no say statue bi abetam no na e de no kọ na wa honden a wo no ekokra fe de wa bedane konwinseni no menti ase entino o kase ya o kase chese ende na okope sa atumi no anya de a sa atumi na nkasa ebe fa no ntina me kensi adeno nia ewura wo no special eto mi bia wo hia niama bi to do something because energy a shout sata to be in betam sa to be betam kra so wo to me no papa me principal energy no se me boni din kira na me kira se eno ne akonwa ye si ya ni ya o le fa kunya no kotutu na kwese ono ho akunya ne so chi na enkai dum se dia wo kire ye video bi no sanoti me asema me wo and say ya shede sua de se ye beboa akonfo no abo ade na wo ye ne ho devu enti me fa ne se me ye nananom evangelist osmaf se men ka ho asam men so no a me ka ho asam men pese me ye standby to se ho asam if you say it's a demonstration of bibi ebem na ho sapa me genia me it send ya mo na make say obi ba be si ginan ene say ene me dai ya me susu sunya me so dai me so na me da bontin da bi ma me ko hwe konfo bi na me ka ho asantira no konfo na ho no konfo na ka chere say oh boyfriend bia woni ni ja ya o se on preso ono na wa ye obi nti pa ponche bra fa we bra yes ama me ni wi pe won vogi na po ni pa na ko pe bosia no de ni ama na ba
Oye amamre ni wie. Fi kura de nya ne dan na no da bi. Ona aba betina nkasa. Obeti na ni no kura de na yeyi na fide ma beto abote kura. Na chese de ko di no yesa. Wanfu. Timijidi a onya wo mu no de bae no ebeko. Ebeko. Inti ya wadisua esese bibia no sua de. Se edu baby na suma no a anasa honhom na okura wo. Esese ono ankasa invite energy fufu bi ebe boost ono ne dia. Esese oye. Esese oye. Esese nkrofo yi buku ya wo se na Daniel Bompae ohwehwe answers bi to assembly ena Nyankopon soma angel bi so on fa resource mre no ene e local Prince of Persia a local for 21 days no necessary Michael ba na obeboa enti saa na wo so wode no aba so se edu baby wo behwe na asio no ne yire wo ho ne yire ne powerful but be man na abeka wo esese be man timi kire wa mamre bi a wo be ya ebe man ne yire no abeka ho enti na ama wenum ayedu anu no nyina na ya adesua na be ma wo ho eya nhwehwemu na be ma wo ho ana me da me yakonfo me nkwa bisa wo bia nche da nti wo so me na dwane a obede na wo so asesa na adwene wo ho a obede na wo doctor yare a ni yonko doctor na sam yare yes obehu nti edu baby a wankasa trans na bisa ho se titi akom na mekom anoche ne mu na be ye we no mu na ma pepe akom yi wo ho ampa me hyase no sanka na ya wadai aka nkrofo baba eye de na fe de edu ya wada kra obi amo metu ye di kan bisa sunsu no me no won komo amamre bi na sesa o ye mana no ya ma no aba enuti na hu hia se aside se ye bebobo narwa ne ade amasuma ne ye de aso awo no aba wo so no esese wunya another way possible I won't be communicate ya ochia mini ho no awoso na wu about Ibrahim Saji Etitabia no waba edo bedwane no obede na obehu yesi o ye frɛ no a wa ama ansanso no obegwan no na wa ye na adwene se obekɔ because of biribinti and san at the last moment no frɛ no wa ama ena onwane so nkɔ enya wo ke omeko a oma wo sign bi ema wo hu se okɔ nti wo hwa submit yourself for investigation pesa me hwese nyamate so nipa no say nsuo mu no hwe yo say srewa no bu yo say den yo na onkan kire wo say bia usuma no kra say opabiribi na wo fa ma no nti na mpempire no waye slow make us asemi nyina to encourage yen a yen na nanom adwuma ne say it's about time you to me prove that higher energy no awaba yen so no worthy to people. Insu na wa beka wo no
enya kan o kan no nko a na ma esese wuhu ade anase wote asam o meka awa o mesi wo so a esese wunya another line of communication nti na wo MTN na wo tigo ye frɛ MTN na fa if you MTN no kwade ye frɛ konfo no ente chiamene na ete no aka kire no sa ye frɛ asuo na oba o si se nti se chiamene no pese ogu adwuma no na odi nkonkonsa wa asem no mu a obe frɛ na kan se ma kire no nti se wo 1 and 1 no sumani huwo ansa na wo benya chiamene wo nya bosomfo nti se wo wutumi ne no enya 1 and 1 ebra onsi tiri so na chiamene abam na bosomfo abam but lack of knowledge nti di pa bebre me ba fi school aba o se da asem se nti menya no dan o se twan o se am ka mo fa de no meso am kwele 30 minutes mi kan onu so di huba na ba o ntam akọ o be ja me ho ko so no kra wa ni Asiatem fiscal o check flash o pe quick answer eti me ba no pa ya pepepe a o ka asem na no si ya pepepe me matiu no me ho dadaada ebi se me ba na ka kirem se that am be ka asem bi a kiro me de ka na ba ya si abonti ho me pe quick answer na makọ no ma ho nyam ye e ho apepepe o fi ase ka asem no ano me matiu no me ho etu energy no a o ya me bosom no a wa be wura eti na no si ya pepepe se hey baby men ko ye men yeda anase ko na ko ye ubeye so yemse befa apa okoye na efa hina na betumi ama me ba no adwene afi na wo no so na me wo no so no kre we can denfa na me na me ba ga ni edi nkomo e wa ha o se daddy na me ko school na me da be catch na obo place every day we na me gidi asa he hu senso e boy me men kan chira se ja wo de na o ye be to pa tra ni a ye ni so he because me sa ho de ay yoga if you say me ba no te ha o e na ohun se obi a doctor declare se ne ba no abridge enti ontime wo e na onipa akono ba oba no any a man if you have a so uncle voted bottle or Macasa and Cotto. Young man, and on no alcohol. Or did they do have, or the mamma and cigar? Why faculty? Fussy umpa, and I got 12 o'clock, no one sooner. Now betting young. Oh, sorry, I'm a pansa, Yakan, no. Until sorry, I'm a papa 6:30 to 7, and of 5 Yakan, and on normally. We na ho ani hu anse obi eso ni ya funu e tani akola papa wo hay se oye mesu gwa ni na wo ko hospital na doctor ka kire se uni moja enti wo be ma moja na se wo didi na wo pesa pa unje moja no o fra me a okuti 1 2 3 4 pena na mato oba mekita wo ntem se a wote ho me fa ko be bia na mama wa bodi wo bo odi ni ya mhye buti onu be ka fo na be ama ba ku dia pa mu fo di ba kwa no fa di ba kwa ya di ba kwa ni anado be kwa da na e di se wo dia kutu ni wie na se wo ko hospital na se doctor ne ka kire o se na we hia 6 pints na aka 3 pints ansa na so kra atisi ye obi a no what 3 pints accident doctor hia 13.5 ansa na in the practice surgery within 3 days na doctor bi say what happened they say 2 million gusu wo
but yɛmfa the right channel no